mahodro ya boaboa no se ye prem to breka se bo ye de ebremo ensama hodro a efri omaimu afei amahodo so ya semufuo asemu krogen ena ye de eba besomo na ensam no efri ye studio kama ewo enkran ha no na enam SOMPA 93.1 ewo Kumase ayiko 100.9 so ewo Kumase honomo a adamfo pa radio FB ewo Paris France abrochime musara so ena SOMPA 101.1 so asom ewo takwa ene ne mpotamo takrade eye SOMPA 103.3 106.1 eye SOMPA techiman omanfo wosunyan ene ne mpotamo so awie woma biemu ewo SOMPA 98.9 90.7 eye SOMPA enkranza ena fe domanso eye SOMPA 101.3 FM mankesimufuo FB ewo Kingdom 106.1 wadaro mawie udiko da no so wote yenka ewo SOMPA FM yeko abefo nkrato bia hodo Facebook so a eye SOMPA 106.5 FM Accra ena YouTube no eye SOMPA FM live uko www.sompaonline.com eho ena ye website a ya chechire ensem ni nyina asane mu adiegu obetimi akokenkan bi ewo ehonom na hyene nso se secure sanitary pad a womo ama bosome akwantuo no ayefo ede ama ema no womo ena afa kasebo ne ho kasara nso ena time herbal mixture ene ne HH mixture eboa amo manfo apomden ho nsam atimi akonkan so ekura yemu Technospark 40 series a eno ye the latest phone in town ye di 80 street eje fans ahodo womo so ekura yemu ena afei RSYD Novig Studios ye de womo ho adansidie bebremu ebra esefatamu na bibia atimi akonkan ensem ahodo a ye de eba awie miedimo akoti ni bi ene se Arawo semu efi asante emantemu aswase empatemu bechiremu se kusasi hene na bedi akire bia enkofu bi agi ne kra fri ne nsam no ensem bi buba bechire ye ne ama ne bofo ebedi mu nkomo na ewasara wo samye mu enam so my interior minister Yera Muntaka Mohammed Mubarak extra say one mo be patentene e de ama no asante mantemu aprosifo nsem kro ya wo ma hyenhwehwemu ase ewo ho abranti a wo ya Ghana abranti a wo kwaje ntete ewo lava ekro ne mu sabre yi a wanum na bepiem wo hai eyemu ene ba emu nsem nam na emfimpi mienu ne aduonu ani aduonu endan abato ho nsensem a ekoso no omanpanyi ede ho nsem akodan attorney general immigration officer bi anu wadi mfihia no aduasam wotwe beto dwase enipa bonifuo bi akodin wawu ewo kwabenya na sam no akopiemu ewo court a court no arefese asem no enko high court owura hasa tampuri waba mantena bechire mu se eji pad na wase wo pad no owura kwabena dofo no wase bibi besi o na dom kuma no ba ne dani abedi etire eyeba me Patricia apiaje wo chese yi a won mo yi no ewo ECOWAS parliament no wase wo yintum kane penyinipa ya nanko da electoral commission no ano ye ma Charlotte say edinsem bi atudwade afa Professor Mills awenye ni baby ekọ ho wo emrase bedwafie nso asepafo ebo amane se ekamia yese edom dodowo no wonmo yade wo mutu test no eye niema bi na Bank of Ghana edwokoro betu dwase freight forwarders wana wo ton niema ekra niema edemankwofo ewo maimu no wose wo mo kwan ya wo mbefa so a wo mbeto niema dollars mu no eya wo mo fa metu dwa no ene opanyi bi akasa fa ho abusuansam no doson afoforo bi eka ho ena wie anuanom basa yesi nkonwa eja wo ba ene honkonkunu we ye makuo 3 women ene ede kasebo no ebremu midin ede adwoa asare mene ABENA bedu ADEPA KWOFIE enafe OBAAPA nana ya ketche abusia ya dase afa yanji brenya daje na yemfa ensem mu enchemu nyina ensosomo na yentutu ne srane abasa empai mu ama woso wonte ho ase ye free sam no asem aware ho sam a asi ewo asante ematemu branu ano no ade asewase na abusia ye nyina nim se
upiemu awa boko a yenuanum kusasifo ene yenuanum a wanum so efrimu ena ja wamo akika se ya na arahusemu a anru anajo ebeto ya prono so a ekiremu se upiemu awa kusasifo a wanum ewa asonwase a wahene no na bedi akire eye owura Abdul Malik Zimbe wano ana enkofo mienu bi etena fidie tetefo mikire moto ibisuo na baaku edi kansi ye owura ni fie awowo ene AK47 wodi kan fire ya wanu ya ne se baaku nso ehurasi fom se kekrawo wano so fire bi nam so ema owura yi ansana adehye ekwa ne mo a womudi ni kopie mu ewa ya sabia no wadi kan aye gone too soon owura yi finshi an be se aduonu emienu 52 na abrahu semi mu opani ane na nisem ene sompa kase edi mu nkomosei tie comment ti ho a ti ho no ma na me hu se nipa mienu Africa na ejina hoyi enchen eba fesi ye to mo fesi ende ono odan ho a sarka no ti me hu se yes okoko etu na kitano no ho na me tu bench no tu ene kan nsa ena tu ne pese etopom ena fight so obaso etu ni ye ena me nya me ho edwane ye ti me dwane ye no ti se tu no a etu no ba kuna mu tu sarka no ti se me sa asa be kire to mo tu no 3-4 times me dwane ya nya me ho esa ba me ba na sarka ni one side ha enyina ye moja ne sunum po api tam sarka dugu rajem edi ko manhia ekwe na manhia o mo se this ag no na sa to mo tu sarki de me fa se srem ta ko ya ko sarki o no ni obia enne ntakwa a memini Diana na nisam ana wana sompa kase atwetwe nkomo esanse de okwa aten de oba aten de ogina ho na nkasa no ene atentene nti na owura Alhaji Abdul Rahman Abdul Mumin wano ana upiemu ewo kusasifo a wanom ewa asante emantamu a wada emebunu na no wano so ena no disam ato mebunu na nim se de asie yi ya de enso se de atia no emokọ nim na mom wakakyere mebunu ni nyina se wo mo twa wo makoma afanto won yam na wo mo de wo mo hwe so men post adwumaku aso a wo maso mu no wo mbehwehwe mu ama wo mo saso wo mo a sebi wo mo di abonefo sami mu ina nyankopɔ ma ya botre na one ye kusase ene bedi ekire ya friend wazizi ntumi kasa anora ya no bese 325 on te amre no na ya menya call say ya asiri ani ye nyina di mika ekɔ yere se woni fo na ebebo no tu awo ne fie asi anora yumre 7 to 8 on say anora regional commander omina eba hono kiama omina woni be yo mo police jima hwehwehwe hono ya sako mochro o biniza mochro na na do no bia ni problem na de akoye ne ze onu bokun sansam ya ena ni popo no fo no be yesa se odi enim ye leader no de yameka no woye no kakra meka fa ye bokufo na ye wo asante bije hano kusasa fo yufu na so de meka so obia nya botre na so far as police fo no omo ki mesre se ma ye so emfa emre ne se yensi Alhaji Abdul Rahman Abdul Mumin wano ane kusasi ebia wano nyina na kyeresa santimantem kusasi fo na wano mo hono wano na kyia wano na efiti enra na dwoa sara husemi esi yei yamani boni ba wabedu wano na wato nkrafria santimantem brene brano no ede sum yen wadi akyira nti yakwa ne nkyɛn ni akobisa nse aso ade akyin yei edian ena eko menua ba wa otemenka ma hey ide osu menua ba sa hona mu boko de obo ade adon abesono kakra na esu asantimantem gwaja ebe kan se ho ya mefa bawa arahusem mu fiti andra na jo asewase anafe asantimantem wo mu kropon kumasi mu twamfoni ni kira yan dia na asie atrebio menua ba mame na wa dane wadi kan aka ho asem dada na eza ene nso ekeka ka ho abobɔ obodie mu ene se ubetie mu ewo asantimantem mu a rono ba ko e fro ho asomwase ebo ene fuka ko ne a owo ho no Abdul Malik Zimbi no ka tena ipaboni fobia yemi baby a ukre yemi baby a omonana mu a
ɔmo ba ewura mu ɛwɔ n'aso yɛ am no kata no ɔmo sani fuo edugu ne soɔ a pempe a yɛkasa deɛ wɔnka te aso asase soɔ ɛnna wɔbɛrɛ a na-abɔ n'ɔsi aba mu ɛkɔbɔ n'ɔso ɛnyimire da fio mu na saa se bi yɛ ti anɔpa sɛ wɔte yɛbɔ anan na yɛba ɛyɛ abusuafie no yɛba bɛhwɛ dɛm yɛn nhyɛn no tiɛ na ne nuabaa mɛka sɛ sɛ wode tu ahatutu yɛ a mɛka sɛ tɛnsin wɔ kurom ha yie papapapapapa adeɛ yɛ fɛ ntɛnsin ebi wɔ ha esan sɛ metum ani baako mmienu mmiɛnsa a polisi bu a menu ɔmo no mɛka sɛ ɛkeka kɔ bɛyɛ sɛ edu koraa anaasɛ du mmienu ɛna fiiti ɔmo agye so afa ɛna mmabunu nso a ɛwɔ aha no nso mene wo kasa no ɔmo abɔ mmɔden sɛ ɔmo nso abɛbɔ dɔmpem ɛwɔ ɛyɛ efie ha a ne nyinaa ɛfa no aduadwo a ɔmo twa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛyɛ Abel Malik Bindi a ɔno ɛyɛ sika wɔhia nipa bɔnefoɔ bi abɛbɔ ne turo no wɔn bɛhwɛ na wɔn asi wɔ na mɛka sɛ apolisifoɔ abɔ mu ne wɔde yɛ ban sɛ asɛ nea ɛde si yɛ no sɛ it is alleged sɛ nea asie no ɛyɛ akɔma sɛ wɔkɔ sɛ bibi da ka ho bi ama saa deɛ wɔyɛ asie kan sɛ ɛyɛ ononyafoɔ Malik Bindi yɛ a yɛka no ase ni wɔn kyerɛ mu sɛ ɛberɛ a asante kɔtɔkɔhene ɔtenatena sɛ wɔka sɛ sɛsifoɔ no yɛ bɛduru a ɔno bɛdi wɔn anim kan na wɔde wɔn abaaba na ɔde wɔn kɔ nti no wei deɛ ɛsesa lɛd sɛ ɛbɛtumi aba no sɛ ɛyɛ bɔfofoɔ sɛ nsɛm yi bi na nipa bɔnefoɔ bi a ɛyɛ huyɛ wɔn adan na wɔn huyɛ a mogya mpɔ mu kum da na wɔn akɔ sɛm baabi ɛwɔ no ankasa ne fie no a wɔn atutuo ɛde abɔ no na mɛka sɛ bambɔ ho nsɛm ayɛ de pampenta mmabunu nso a ɛwɔ ha no wobɛhu sɛ mu gyinagyina baako mmienu asɛm no abɔ mu kuta yie papapapapapa nanso wɔmbɛka no pɛn na ɛyie ɛno ano sɛ ɔmu gyina hɔ sɛ ne ɔko panyin no to nkra sɛ nea aba no deɛ ɛyɛ adweberɛ ɛni kwan sɛ obiara de mmara sɛ ne nsɛm ɛyɛ neɛ ɛni sɛ ɔyɛ nti ɔmoma mmɔden sɛ ɔmu bɛtie neɛ polisifoɔ bɛka na mesiifoɔ mpɛpɛɛpɛ a mehyɛ mu wɔ polisi ɛyɛ asomase police station mehunu sɛ ɛwɔ nso nyame adom polisifoɔ no ɛwɔ hɔ a ɔmo yɛ ɔmo adwuma basa yi bi yɛ nsi akyire deɛ nanso mɛka sɛ tension kakra ɛna ɛwɔ ɛyɛ mpɔtam ha asɛm no asi nti mɛka sɛ nsi adeɛ ahɔwosɛm na asi ɛwɔ sikazi wɔ abusua mu nanso ne nyinaa mu no yɛbɛka sɛ adweberɛɔ ɛna yɛserɛ nti bi saa me deɛ a anɔpa bɛsi saa bere mɛka sɛ mpanyinfoɔ bɛyɛ sɛ baako mmienu bi regional police commander me no ka sɛ wɔatae bi ne mɛ no ɔno ankasa aba ha ɛna afei nso yɛnyanteɛ sɛ mansini krake a ɔyɛ Ben Abdella Ahasan ɔno nso bɛkɔ mmɔden sɛ ɔreba bɛgyiri nkɔtɛm hɔ nanso me ne woka sɛ deɛ mpempere yɛnyante sɛ waba nanso yɛwɔ ahyɛnneɛ mu a yɛɛ sɛ yɛate sɛ ɛyɛ ɔmommerɛ ahyɛrodani Muntaka Muhammad ɔno nso ɛde n'ani onyam bɛba na ɔmo nyinaa ba abɛsu ɛyɛ sika sifoɔ hene a me ne woka sɛ nipa bɔnefoɔ bi agye ne nkwa ɛfiri nsɛm nti mɛka sɛ biribiara deda akwa mu nanso yɛnte kakra ɛwɔ kurom ha saa na mɛka no bawa mo yada se papa na yɛnhwɛ efiti ahomakyen a wokɔpie mu ɛwɔ abusuafie hɔ sɛdeɛ birikyie abɔ wɔnom ne kusasifoɔ yi yɛhwɛ sɛdeɛ ebi mu alagye sɛ wɔn mo yade akɔfalefale bɔko mente me ho ase ɛne mu nsɛnsɛm yi a wɔhu yɛnua mu mampurisifoɔ no bi ɛwɔ hɔ se wɔn mo ba ɛne wɔn mo nua kusasifoɔ abɛsua bɔ mu anaa SOMPA FM wote menka bawa wanti yo na mi bisa sɛdeɛ bi mu allegedly wanom ade farfale bɔko mente me ho ase wo ne wo muntu kwai ni nyinaa yɛ nim sɛ agya ɛyɛ mamprusi ɛne kusasifoɔ wo amontam ɛna saa mente me ho ase wanom nya masomdue ɛnkɔdai na yeyi a deputy chief pa kusasi chief a wɔno wɔ aso ase obinom agye ne kra firi ne nsam yi ɛna mi bisa sɛ wokɔ fie hɔ ɛde waso toto fam no wɔhu sɛ wɔn mu nua mu mamprusifoɔ bi aba hɔ ne wɔn mu besu aba mu ana Niniaba network no mu ekiti kakra ndi ama ɛyɛ ana ekiti kakra deɛ mese wɔn mu mamprusifoɔ bi wɔ hɔ no mo sɛ wɔn mu ba ne wɔn mu nua mu kusasefoɔ na besu
yo bawa mayamfa wonsi why mayamfa wonsi na wodi akwasoa ma wani eni sara husemi echi every pemuno say to tomu yi a na yenyawo ewo dwumade foforo so a na eja ye ne wo atwetwe nkomo afiri wo abusua ya ne amane boni bawa bedu ya abre ne bra no wotso enkrafiri asantemantamu esom yen ene yakodi sara husemi mu enkomo ikusasi hene na bedi ekira wono owa asante emantamu chief Abdul Malik Zimbi asonwase eho ene wote a enwe nwumre won mu ya ne se mrantie mienu abayi AK47 asane atuo adi agudu so a wati nananom se adu opani enya finhia no aduonum emienu 52 Arishmama ewo sara wo semu sinti enam so ema wosoafo ya wono ene hwe ye bombo adwumadie ho nsem so metre interior minister ya onukuro ya eye mrahye bedwani a owo asonwase abato mpesua so honorable Muntaka Mohammed Mubarak enso atron krata babonten se sara wo semu esie no womo eba bepe atenten ne de mu odin pa ede ama ohini na Abdul Malik Zimbe woye kusase fo hini a owo asantemantemu na amadebokra sa kyeremu a yese na woye ohini a ono so ewo Kede divisional area ye no no ewo Binduri ewo Boko ya ono so na osom ewo honomo na amadebo kyeremu a eno ada ena sara wo semu esi ye nipa bonfo bi a wamuti moto so ebesi ye edi AK47 etigu papa nso ekuno ema mika sei papa no ato yanom ewo ensiedo na eno enam so ema interior ministry no wono atron krata babontin a womo edi atodwase kwambia so womo bepe atentene nipa bonfo enam no so ema ohini ato yanom ewo ensiedo no womo bepe atentene edi amano owieye en womo edi arechichasem ekoduma ebusuen en womo chese emebunu titu womo adwebreo ewo krono so womo ka wakoma ento wonyem no womo hwese atentene ebetimi aye adwuma womo sanso emmoa emma se bia wo baabi no wate se bia nipa bonfo mukodi sanyambra semi wote won bupuye bia efa ho a wobetimi akwakoyi aposifo asute ama womo so etimi aye adwuma interior minister honorable Muntaka Mohammed Mubarak wode sansemi etudwa Yedaswa ejina arehosem no emu na asantemantemu prosi adwumakuo no wom so ede enkrata abia bontia wom echiemu se wom ahyenhwehwemu ase ewo saa arehosem a esiye enura anajo no na enkrata ya prosifo ede baaye no wom si ne animu hwehwemu a wom aye ne de pefe se eye nipa mienu ne di saa nyamna nsem no ya saa enipa mienu no wom nyina eti motorbikes so eye separate motorbikes enti obia etene de so na wom ben owura no esane etuo ni gu ne so apɛ ɛna kyese pa womu etu moto no ɛde kɔɔye na ahyase no womu de owura no kopie mu ɛwɔ Menhia District Hospital ya emergency treatment womu de man wechire womu hwɛ sɛ de nneɛma kɔ no womu si da bi adeɛ ni mu ɔden enti womu ɛmfa no kɔkɔmfo anɔkye aya sabia ɛhɔ womu kodu ye na doctorfo echire mu ɛsɛ opanyini no ɛyade sɛ wato nanom ɛwɔ ensia do nti ye kasa die namu no Ebeneza mortuary emukurabea ɛhɔ ya eno no ewotafo ehɔ no wɔm di emu no akwakopie sɛ de be ya wɔm be paapai no wɔm aye hwehwemu na ne ekum opanyin wankasa no wɔm de ehu amanebɔ aba beto abusuafo anim na ensemi ebeto dwa no nkrata prosifo de baaye no wɔm kyeremu sɛ asantemantemu police commander DCOP Emmanuel Taikujo and afenso regional crime officer ACP Ebeneza Boyo womu nyina ene ne team of officers woma kopie mu ewo hono a womu de omani ehwese de situation no esifa etie na womu koye nso no AK47 etuo ya ne ye ka ho asemi womu se womu enya bi wo hono enya mu aboba mienu ya eno no eya danse se no krese etuotutuo bi koso a saa adanse no ebeboa amanhwehwemu etimi akonkan ne kurakura mu no nkratai mu no womu de adesrede eto omanfo anim se womu enya abotere na prosifo enye womadwuma saa brei enye bra obi ekofa emra ahye ne nsam nwakwakoye de wope ewo honom na womu de adesrede eto omanfo nso anim se wo information bi ebetimi aboa prosifo nhwehwemu a womu ye no adaworoma Bowura police station bia eben wo na koye report no wo ho enye sanso a wo de emergency lines bia to dwa ubetimi afra prosifo no na wo di information no ama wo number no eye 191 enne di kan ana 112 enne to so mienu
ɛna number etwato no ɛyɛ 18555 18555 wɔn so wɔ information bi a obetimi adane mu ɛde ama apolisifoɔ no na bibi atimi akɔnkan na yɛn free saa nsɛm ne mu na yɛn kɔ kwabenya district court no ɛkɔ asetena ɛnɛ na ne nyinaa no ɛfa immigration officer abrantie bi a no wadi mfihia no aduasa ɛnwɔtwe 38 years ya edi a ne maame ne papa ɛwo no wɔn de ma no ɛyɛ Stephen Ken Amoa nanso kwabenya ne mpɔtamu wɔn a wɔn nim no ne deɛ edi a no wɔn de ɛfrɛ no ɛyɛ otumfoɔ nana na abrantie bɛhwɛ ne nkwan ya ɛwɔ kwabenya ne mpɔtamu a wɔn susu a ne yɔnko bi ɛna edi no saa awudi sem no na asem no kopie mu ɛwɔ kwabenya district court enne no yenya no entie sɛ wɔn ambre fair asem no sɛ enko Accra High Court yamani boni opon checheku ɛna edi ensem no echi yenko na yenkodi enkomo opon timinka ma han mejo so mame yo me pacho na enne court no ɛkɔ ye nkomo no sen ɛna ɛkɔ wiase medase enne ebra abusuafo ene eye ekitafoɔ ne adɔfoɔ ɛbɔ dɔmpem ebepie mu ɛwɔ eye dɔme judicial service of Ghana ɛyɛ ɔmo circuit court ɛwɔ kwabenya ha no sei no empanifoɔ ene yewura amoa abusua ɛbaayɛ no ɛyɛ abrantie a yesusu sɛ wɔno ɛna wɔgye ɛyɛ abrantie a ne maame etwa ne nsumu ɛkora no bosome ɛnkono ɛma ewie ekyire no ene oba be immigration officer woni mu sanka anye bia yi de se obi fumu kuma obi fumu ndwa anka branch yi ba be abusua ni tiri na wahwa apege abusua no ene nipa bonfo bi ono no de wosi won ma eye moja empali chimu da wadane soboro ene wachi abranch yi kra yesu se eye wo pani na ene ye ba court no abusua fo nsem o mo de to yenim no e kire se eye kwabenya circuit court one mu sei no ebra na omuhu eyo omodehye Stephen King Amoa otumfo nana no womo ba court one mu sei e de eye ehu enkrato beto court nanim kyerɛ sɛ omodehye no wayera enu nti anko mo nhwɛ na omo mboa no hunu no enu nti ne court omo ba ye no eye yira na wayera no na ema ebusuafo de ba ha mu sei enti court one shadan na asɛm no so endi ena asem no yetebri na ye dia kwa kopie mu ewo eye ne kesie mu eye high court a ewo no mo no ena ye hwe no kwasem ne se o mantimi antre da posi a ekuna we ensa ko ema na obuma meti eye court no ejire bio na obunhwe enkomo chechi na mensa ka eye yewura eye sokoa ne maame ewo eye amane ko ene ni kobo ya wa e no mo ba ko ni e fi maame ya papa ba wa to aka se de ko bi de man ko bi be senso me ba ni me ne bo pa ye wi ya o ti ame no no kra se o pa wa me bi se ne man maame ye nhwe wa da roma obey ebra wo se ipa bonfo bi ade ne crep ni nsem no o fa ne sen ei menso mo te pake mi tuwe mi munyina ya me ya me ba ense court dem o me tena obi akasa me kedi sa me da mo kyere koso ya me ya pa me ho wo so me hu dia me nya me ho pa ekora mama na wo ba ye no wa be se court se asem no o ma tepi mu dia kwa kopi mu e wo high court oni o mo ya adene no mo ya adene pa me pesa atene no eye adwuma e wo me ba no no mo ya adene me da ya mame na ye ne no e kasa ye e ya branche Amoa ne mame e na ye ne no e kasa ye no na ne bra pani enso e wo mensan mi se ye ne bra pani no eni nkomo tiawa emfa eye ensemu yi e ho ono so e bra no mo be pie mu court no sen ana ekipate opani ye mo akọ baba SOMPA kase so bilia me je so tiawo wada roma na mo ba court no kwabenya no sei mwanya ntese ye de asem no ko high court die na obeka mo se mo hia tentrene e fa de ho hia tentrene fa asem a etia pa ewie hu a ye yesu se ene no time ye ba the last time no na se
kidnapping and attending to murder no boy na yehu na here free aban hwa ne say ebenya sentene ene no kre Ghana by ye do mu di the Ghana police di say omo ma sentene ne afa ye nua ni wu awu ade ba kwa ye ba ya ba betini say ye be ma ye su so no na wodi awi ne chitafo ne busuafo ne bi chese kiti inputi aga enu ntina ma mu tiki for justice no kre that ma wa tie enye ne nda omo ka ye na ni di asem from a day di kan ya na no kre chi ane papa ya se ne papa no police ex-police inspector or quarantine they say the ID for no call on and come and let me be a trainer say you be na kan ya di on country o me na di papa na di Nkusiaga tinne ne ba ninua na ya se no ninua keto so ka se Nkusiaga no na ma busia bu akupa busia bi ya say hey asama ya kan ni obi ti bi na no se Nkusiaga na tata busia ja se ehunu di enti di pa na kata e di Nkusiaga na de no kwe ba ya se yenshade ye jo amu akono court no da be na mo tia ko bi ni nyina gina tia di so mo se no mo de ko se etina no abuso ye be se de ni ko different for the be bo amansan nyina ma ne se tena ye ti da de ni ko different for the be ma buso ya so na chete mo de mo nya we se de obi e ni court de ni ko tena yo ti ma me are wo so mi ti ye e wo eye kwabinya na wo twe e ko mi ensan temuni no Abrantie Stephen King Amwa immigration officer yi so ni papa ko bi je ne krepe ni temo mu bi ye awon tan to treja editu ni mu no emu ana montuo na ene ye bepie mu ewo eye kwabenya circuit court one meeting ye di amane ye tifo no opon ye jawa mu akono abrantie na wo nsu se we na danfo di se wu no wono nko ana aposifo nsa so ni mu e de na kokoti ya na obefufro nso ka ho all right ma ye no wase na wabo adwuma nyame inshallah enti abusuafo ya mani boni opon chichiku amane bo a wodi efri kwabenya district court eba ye ene ekokotie no videos no ne de agu ye Facebook page no so ene abusuafo no court se ne nema esifa call ye no me pacho Facebook no SOMPA 106.5 FM akra ye the videos no agu ho no mu a ubetimi enya bi na wahye Ebusia yet one seminal eso ewo ensemfufuro mu ano so eyare hosem sada na upiemu ewo Northern Europe ekuro ba ko ya no ewo ho ayefre no Lavia Ghana ni abranti a wanya mfinhia no be se edu enwotwe 18 neja na wofo ekeka esika se onko suade na eje odru ahia ene ne dine na empanimfo se okoye no yemfa ne se be se afimu ani afimpinu ene aduono na July bosome ni mu no ene okopie mu ho no mu na eja okoy electrical engineering na baby a woko school aye Regatta Clinical University na enai said asam no ayare hosam no enya asam ketua oba Facebook ni so abehu si edimfo ni abrosan tetenten a ye beka ho asemi e de atoso abusia na kiremu se wo de hye no ababepie mu Ghana ha na emo ba ye no wankati asefo ho won so wo ho na wo nya nantie se aposifo a wanem ewa Lavia abo amane se wo de hye no efri abrosan tenten a eto so be sedu wono no 6th floor enti wo free 6th floor no so abahwe fom ma kanana na wati nananom ensedo na abusia ni so kiremu se abrantia no so etwero krata bi eto ho se asadie obi na poison no eni mu nsem bebre na yeya abusia yi ekiremu se ni se wo mu se enei wo de hye na bepie mu Ghana ha wo mbepe ne krabra de enso no de bambo adwumako no ewa Lavia ho no ekiremu se wo free 6th floor ewa bia ya wote na bahwe fom na wati nananom ensedo no wonum so omuso bu enye na opani kase ba kwa wono wa abusuanim ene maame tenten gram pa maame Sarah Minley wono ne SOMPA kase etwetwe nkomo no okiremu kire yense wonum kra krata sanse abusua no wo ntinsem bi ase etu o ma krata de akoma foreign ministry no ese wo mo na nka tentene ne ma na ze abusua no so wo mo akoma beto o mo yam kakra
nanso krataa no kɔ yɛ no besi saa bre yi wanom ntehwe abusua ne se wo masanso ayi obi ɛwɔ abusua nim ama na kwalabia hɔ ɛse wɔn kɔ yɛ nhwehwɛmu kakra sɛ deɛ bɛyɛ abusua no behu adekodie pɔte anam soɔ ɛma wɔn de hye no nana agye yi eti nananom ɛhye do ɛnso no sɛ deɛ wanom ɛde hye no ɛkɔ yɛ no sɛ deɛ lafia wanom ɛkyerɛ wɔn nsɛm sɛ bambɔ adwumaku a wanom hɔ kyerɛ mu sɛ deɛ wɔ free 6 floor yi so pa ɛbɛhye hɔ na wanka agi wanti kukurume wanti jame no abusua ne sansam ne deɛ wanom esomu a enye yie na mmom wɔn de hye asese wakɔ akɔpie mu hɔ no mu a wɔkɔ boa na wɔn nso ahwehwɛ mu kɔpem sɛ foreign ministry baabi a wɔn atrakata yi di akɔ yi wɔn nso benya bibi papa afiri wɔn nkyɛn no wɔn gusu a wɔn hwɛ mu na mmom sisi adeɛ wɔn de hye na bɛpie mu hɔ no mu a wɔn bɛpɛ no krabie yɛto akasiabɔ no ɛso na mfimpiemienu ɛne eduonu ɛne eduonu ɛnan mekyɛ 2020 ɛne 2024 aba ɛkɔ so ɛwɔ ɔmɛyi emu no sɛ etiefo ɛbɛka yi a wɔbra saa abato yi ɛkɔ soro no mɛntimiwa so ɛsɔre yɛ ɛma nipa ni bi kora fɛmu ɛhwɛ wɔn mu ɛnkwa na ɛnuro ɛnam so ɛma Amerika sɛ Ghana mampani John Dramani Mahama watro ɛyɛ emu nsɛm ɛde akɔdan Attorney General Dr. Dominic Ayini ɛna afei mpanyinfoɔ ɛnintini atwotwo a wɔkyɛ sɛ wɔn mu nhwɛmu na nipa bi a nam ne so ɛma 2020 ɛne 2024 aba yɛto yɛ do wɔn mu edi tutu asɛm ɛma obi kura fɛ mu ɛhwɛ ne nkwa no mmara no ɛne ni endi na saa report yi efiri IGP Dr. Christian Tete Yohonu ɛwɔ wɔn ɛna ɛtwerɛtwerɛ nneɛma no nyinaa edi akyire ɛna deɛ kɔɔ soɔ ɛne deɛ kɔsi yɛ nyinaa do wɔn na edi akyire twerɛtwerɛ ɛma ɔde ɛkɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ Attorney General hɔ no mu na wɔbra saa asɛm yi ɛkɔdu yɛ no Attorney General nso agye nsɛm no yɛ a wɔtena se na wɔkyerɛ mu ɛsɛ nipa biara ohu bɔ mu ɛwɔ 2020 ɛne 2024 aba yɛto yɛ a nipa bi ɛfɛ mu hwɛ wɔn nkwa wo a wo bɔ mu no mmara wɔ hɔ a ɛne wu ɛbɛdi na wɔkyerɛ sɛ 2020 aba no mu no nipa ɛnwɔtwe ɛna wɔn ɛhwɛ wɔn nkwa ɛna 2024 nso nipa mmiɛnsa ɛna wɔn fɛ mu ɛhwɛ wɔn nkwa dodoɔ na ɛso ɛpirapira mu ɔdin a ebi mu kura mi kasa yi ebi mu ɛdida mu a wɔn gu da mu a wɔn timi mpie wɔkyɛ sɛ saa nipa nwɔtwe a wɔn ɛfiri mu ɛne ɛnan yɛ a wɔn nso ɛfiri mu 2024 no wɔn nyinaa ɛka bɔ n'ɛkyɛ sɛ ɛnyɛ nipa ketewa ebi mu nso ɛpirapira wɔkyɛ sɛ wɔn bɛnya abotire na wɔn ayɛ nhwehwɛmu yie paa na wo a mbara no ɛbɛdi wɔn no mbara wɔ hɔ a ɛno nso ɛbɛdie. Abusuafo SOMPA 106.5 FM Accra so ne promto breka se abo secure sanitary pad wo ma so asene ne yeda so aye kenkan de mama ye consent foforo emu kane dwamkyereni anu oda abato commission no ye mama Charlotte sei en wo kyerɛ sɛ ensem bi ha pa sanse wo hwɛ de wo mayi efum agudie tu enfamra kwan so galamsey atete apansam wo mayi na enkomo yi abo nso pepem nne omanfo entie no wo mda so ye no wo se kane mampani ya wonye ne baabi ekɔ Prof John Evans atamel sotiasia anko panyin na rebe ho ne ho papapa wonyi ni so so panyin na anko tiasia anka niema ebekɔ akoduru sɛ de niema ekɔyi ɛna afa de ye gufu kura ne sɛ eniema eti sɛ ni ada ye de adane amanyosɛm de sɛ ye ka sɛ ade ne nyentie kɔso no na amanyosɛm nti no ya katakata so ye nka no sɛ de tie wɔde nsɛm wɔ nyina ekotu dwa na ɛyɛ 13th anniversary commemorative lecture ya ekoso enura na kyese omampanyi dada wo hwere ne nkwa no emfihia edumiensa enie enti ehu fan ya no wo mo hye no na ye mama Charlotte sei ekokasa wase wase enye sese be ye kai opanyin ne ye kai ne keke se emre bi etwam no wo ye Ghana mampanyine na mmom ne ye kai se sanko opanyin da so tiase a nima bi ohwa anim senke bekoso wo Ghana ha na aso eno a na ekoso no ana wase opanyin no wo ya asomdwe hine ene wo no nka wonso so nima bi a etisei eso no wogidi se enima bia so abusuafo no hwa nimu se anka opanyine tiase a anka eniema ebekode ama Ghana no wo mo arehwemu se ye koyenimu no eniema ebesesa yentie no. This is not just a responsibility of those who knew him personally, but of all Ghanaians and all Africans who share his vision of a better future. I have wondered many times, would Prof be happy with us, with me, with the current state of Ghana?
I think Prof would be outraged at how we are permitting galamsey to damage our environments, our bodies, and our future. Prof would be sad at the level of lies and vitriol we hurl at each other daily in the media, especially online. The rabid partisanship would probably depress Prof. Any equity ye kane dwamtreni ya no oda electoral commissioner no ye mame Charlotte Osei. Abusia wansam foforo mu no na ene dayi ena yehu krata tetenten efri attorney general department Owura Dominic Akrutinga anyene na kachi eba ya na ochire mu se Owura Kwabenadofo ene enkofo enso bi a wanom ade ntansan ebo wanom efa se enam wansa so ene wonwoma wo ye yeso ema wo mayi aboka ekatwitwiri die no wanom ehhehwe mu a attorney general department no mo hwe mu no mo nsese bio eka wanom boy ya no wo mo hu se wo mo nyamu be 60% no wo ma arekonfa wo ma die nti wo se wo mo bobo sa wo mo nsem ni nyina no mo de to dasbe mo na wo mo wi a mo zoom lion fo be fa kwahye no na asemi eba sa no empanimfo pi na naja wanom kire mu se na sa attorney general department wan so ya sa wa nya de na openikasi a wono so ekasafa hu eyo Owura Hassan Tampuri upiemo mrashe bedwafia wa deputy ranking member our constitutional legal and parliamentary affairs committee no eso eno Owura Tampuri say Owura attorney general Owura Dominic Akrutinga anyene yesa na sadie obi a wudo bie etabie asadie obi die na se ne ho ba asem a ni akrakra ne kakra obi ho ba asem a aso ndie sadie be sekere yesen aka no aya na ani enyan wo sesa wo pese atentene ne pa ya adwuma ewo Ghana hase anase o mayi mu anu se ya wo bia ne ho asem baba bia no ewo se munya abotre ansampo na mo be prosecute nipa no mo hwehwe mu se aso tansa mudi bo nipa no enam na akwa aso anase mu wanyina so poti bia mujina so ansa na mo prosecute nipa no na so mudi amo hyase a no mo hyase dede saa no mo prosecute ebe wiase ya na mo nsa kwa kosi fom wase ya yesa echina bi na se bia wo bi nso ho asem ebia sika nsam akofalefale ne nsase na mo bi nsa so amo manyi ahwere sika twitwiri dia na oyesa wo de ne kwa kogina mra no a obeka so dai na anu asem a wo yeye na wo kura wo paden no na fa hinkosi hin Owura Hassan Tampuri ensemni. We find this very, very, very worrying indeed, especially coming from the background where we have what we call Operation Recover All Loots, oral. Now, what we are seeing today appears to be something akin to Operation Clear All Loots. Now, it's very, very worrying that a government has come into power, and one of the major things that the Attorney General does is to clear every former appointee who has committed one wrong or the other and has been undergoing prosecution. It's very, very worrying. Entino papa deputy ranking member ewo Emrashe Bedwamu atenaya wanumcha constitutional legal and parliamentary affairs committee no so no wawasu ebi Owura Hassan Tampuri eno no so akere na adwen afa attorney general department pardon na waso ade ama Owura Kwabenadofo ene nkofo so a wanum de ntansan ba wa mu ewiase attorney general say wo matimi recover 60% nti wo mo fa wo mo ho enkodie no Arishma Maya talkas ya bodo esona enwata ena wamo eden krate bi ewo mrashe bedwefie edekoto eye speaker of parliament enimo na edinya wamo susuo se onko ECOWAS parliament na onko som emfama eye oman Ghana na eye domkuma no ebado deni wamo abando deni abedi yechire eye mame Patricia Apiejei ni din na wamo edekoma speaker of parliament wamo cheso wono no wamo peso wokosi anemu na wobra sa asemi ebesi ye no yenya enim se emprempre die eye domkuma no ebado deni wono NSC wodem ese ECOWAS parliament member Mr. Alexander Afenyo Martin wono emprempre oye ECOWAS parliament member now nidino womo cheso womo yina firim adan ya womo so womo yina firim na womo de mame Patricia Apiejei na ekohye wo na no enam so mama me ababonten enei eche se
enro da wo bra wo mu didi ni ekono wo mu amana mane woni mu hwe entina wo se ko mu bona mane broni beka se consort wo mu consort no ansa kra na ka wo mu didi no etimi edi akọ wo kyerese wo mu amona mane ena enu da nchen so a edin na wo mu di ni din akodo se ohwemu yie pa ebetimi de mentemu wase aba eye dom komando edimo esanse yesi praye wo yi ba ko ebuka bomu a enya ade ebebu ntino wo mo pese nkabomdie etimi ye adwuma ewo dom komando afentino enya ade obepene so ne apene so kina ama wo mo edidi akọ opese nkabomdie etimi ye adwuma ewo dom komando emo woto aso ekiremu se wo hwe ECOWAS parliament wo mo emre mu a MP a wote so ya se bio ye ntuni mfrade so no won kwan eso otimi ewo eye ECOWAS parliament no mu se member anaso otimi ewo mu wo kwapem so ono abeyi ne ho afiri mu se ebia mempese metoa so adwuma ne biam no emra emma kwan se obi edi obi din ebechem anaso wo mu yi no edi afiri mu enti sa wo hwe emamra no a wo mu ntimi nyi Alexander Afenyoma kindi emfiri mu na wo fa ne di embechem sanse wono no emma bonten embe kan se opeso wo free eye ECOWAS parliament ni emo wo se de atwato kra ene se obesere ese wo mu nyi ne di mfiri mu Mami Patricia Pieje na ekase wo se wo mu nyi ne di mfiri mu emprempren ya na wo mu nkosoa emma Alexander Afenyoma ko onabo edi enhyem esanso o ma bonten embe kan bibia wo se eno so eda enkyen a ye wo nkofo bi a wo mu di egigehyem ewo ECOWAS parliament ni mu a ene obo eye MP ya ono no ewa Asante Achim Central mrahye bedwani honorable Kwame Ayimadu entry ayi obonidi owieye ena obo eye abetifi MP nsu edi honorable Brian Echampo nsu di ni nkofo bi a wo mo ewo ECOWAS parliament ni mu a osu se ewo se wo mo ekoso a eye adwuma ewo ECOWAS parliament no emu Kwada so mrase bejeni Professor Kingsley Nyakone dia to dwase Ghana Medical Trust Fund bill enkrata ya enra wo mde kopie mu wo mai emrase bedwafia wo mo agitu mu no wo se sa bill no kra eye needless ehun hia eye nhwehwanimu na NDC for pese wo mo ye na sa bill we no eboa ama wo mo ye adwuma hodo aban no aso wo masene obi wo hono ma yade etimi bono na yade ne se de sifate na no den enye paracetamol bi anase penicillin ho asem da bi wo hia surgery se bia ye beye no operation na ebe papa no na MPP sika ya na ekosa anyarewa hodo ti se cancer ne ekeka ho no ya na no odin enti sa mahama case no eno na eba beboa so enema bia etesa asena no a eno wo mo de bill no kopie mu ewo memrase bedwamu a wo mo agitu mu na wabra Professor Kingsley Nyakone nsem twofo twetwenko no wo se nyenti a wo kase ye nhwehwani mu na ehu hia ne se wo meimu ye wo apomdi ensi achiba National Health Insurance wo hono ya sanhyehyɛ no ɛyɛ adwuma nti sa aban no krampa sɛ nyamanyosɛm ɛn wo ye ɛn wo pɛso wo boa Ghana fo a adenti ne yɛmfa sankrata no yɛmfa ho baabi enwura health insurance mu ne yɛmbie mu ma ne nkɔ akyire ne nkɔva ne ma bi ɛte sa na afei no yɛyi health insurance na si nkyɛn ne asa akɔpɛ foto sononko a yɛde bɛ sa ne ma wo se sɛbe ɛhu hia kora. Why is the NDC doing that? Because over the years the NDC has been accused that President Mahama has not done anything of legacy value, because we talk about national health insurance scheme by Dekufo, so he has nothing. So then the NDC is just bringing this as a form of legacy for him. But you see, for me, the purpose, the objective of this could as well be served by the national health insurance scheme. Eni ekotie yeyi eye Professor Kingsley Nyakon ono ena ye mrase bedwani ewo kwada so na ebusuafo premto breakfast ye bono na yeda so a ya ye kenkan edema mo hye nso se secure sanitary pad wo mo ena eso yasene oba obosumi akwantuo no be ye kama na ye easy ede amawo a mepacho use secure sanitary pad ni bi wai na ye kanfo a ye kanfo yi ebia wo no nyusu bi da enti ye ka won sheda enim feeling no said yesi fatie mu amu flow heavy pa no de ano odu obu ho no mo a se 5 days na ne de ba se 7 days na ne de ba 5 days ni nyina wo hyedem kopem se obewie ansa na wapia bontin na we no wo yi obi adwuma bed na 5 days no wo je permission na wo ye den me pacho secure sanitary pad no na beboa wo na entaban no so wo wa enti wo use a e cover nim cover chire wo nya leakage bia e wo ba bia ye pel cotton ye de ahyem na ne ye wo mu no so no bo se ase no sa menti
eyi no ebo saa obo nse wa ye kama ona mkora no a wonte se bibi ehye wo ho baby etontontonto sanitary pad bia no me pacho okọ ho ma obenya bia to mo amo wa santemantem kumase ne mpotem no mama excellent cosmetic say wadwene mo ho enti wakofa no dodo no a e de aba begu ho no mo a mo amope no dodo atu no maton no mo betinya kotu bi wo ho e na mo amope no baako nso no eno nso mo kwa mo benya bi ato e wo ho edum PZ en wo e na fe kwada so estate taxi station ho no mo a kane asempa pharmacy lane mo ho no e ho na behunu mama excellent cosmetics me pa chow number no e 0243 86 2158 0243 86 2158 na oni womo edi enkomo RSYD Novigi Studios na yeka studio ye ultra modern studio ene once a trend no wasesa abafu nimdi akonanim enti kane photo na wo hye wakura se ho no a wo bedu birthday kura wonyo bi mane ntwa wo no me pa cho se si anioma asesa enti wo pe professional photography na wo pe baby a studio wo ko twa picture na wo ho no mo a nia wo pe bia ubenya wo ho no eye RSYD Novigi Studios eno ne ye kanfo ede ama wo enye eno nko an wo mo ye se bia photoshoot nko an na mom film production mo amowo sini twam mo amowo skate ahodo sa short videos no a ye twitwa ede gu YouTube ye twitwa ede gu internet ne so ni nyina ukohorom a won beye kama ede amawo ye wo backdrops ahodo ne background wa emfa won ne content kura opese wutwa me pato ukohorom a won beye ne kama ede amawo professionals ba na eye adwuma ewo ehonom me pato RSYD Novigi Studios ewo enkran malama base ehon wo mo first Kokroko Street ni mu a ukohonom a ye wo creative directors wo ho ye wo mo bebo said ye skate no anase ade no a wo kwa akoye no se pictures na akotwa se content bi na akọ create o me pato ye wo directors a wo betimi direct o ama product na babonti a utimu se solid pa ya enye asem kuma me patrol malama base ena obehunu wo mo number no eye 0574 715778 0574 715778 ana 0303 9748 22 enye wo monko a ena eso yasene awie yi abusuafo ban ena wo yusuo ena safo nya wo na mana afede nkankan sa ya ketesi ana sabrantie wa na de phone netete netin phone na menam na metete me kanfo eye Technospark 40 series ede ama na sadia phone no etie no efe papa enya semketua we no ose eye stronger eye slimmer ena sanso eye waterproof wudi tu nsuo mu a ebeda mu amade ache wo pass nsuo ankora ma na fa Technospark 40 series ifatum ebeda mu abukwa akoyi na da so gina na obi kura efre na ebele ani ade a me pacho aya kama papa nyasam ketoa ye kanfo di ama won se ye tu agudwa so ba bia a ye ton phone so bia no se ye mu amane se ade bi wo hono mu a wode phone ba ya wo be hia phone 2 na ade aye sa Technospark 40 series we no etimi ya ade bia wo be hia phone 2 de aye bia entu eno dual system no ye adwuma afenso wo se utimi di tua ansa no flex this as a phone na fe na that Facebook no so no efe papa me say twa camera no so a wo camera ni twa picture jai chen said ya draw efe enya asam ketua wo pani do so promo atu ampacho for 0303 980 205 0303 980 205 and now say ukwa TikTok wa ya wo ho behu yan Instagram no so ye gina honom Technospark 40 series ya bedwa so clean powerful and sparking so everywhere. Yan fast any biem emma time about mixture makacho say etidi ya de enwedro anytime about mixture wontumi eni dia eno so uye bi nunu a ebetimi edi wakagina mu ye pa ya wa time HH mixture and the capsules ra
eno nso wo ye be ma wuntime nwen so ma nyina wo jonso a wo chemu ansa na jonso na bakoko na o bre ewo mu a bomoden ase obepe time mixture ene capsules no wo na nomu a ebetimi aboa afei onkomo no immune system no ebustu ni yie pa ma netimi gina abrane ena pe wonam yaw ye pa chese ukode mu a wuntumi enna bomoden ase obepe time mixture ene capsules no na wandondom ema tumi numbe ema nso etumi enumbe teso bia etumi enumbe o se be ma wuntimi mo adwuma ni ntina bere bia wonya problem e wo fie bomoden ase be ma obetimi abo adwuma no na wo say yes wo abo adwuma ama oba no enwo etimi atono a eye time mixture ene ne capsules na wonya bi no mu a ebetimi abo papapako herbal shops and afei pharmacy shop bia e wo Ghana ha wo benya e bia to de yan se obefra ye e wo di so post wo 0244417669 0244417669 now any time for any encommodation ma ye gina eno so ne atwa wotia wa abasisi a Kweku, minim se wa yeshe. Me kwa manane. Na so ebony show wa embaso. Mane honsa penno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom will then it's not on. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo to nte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obi a ebe kire wo for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu demufua you can call it Slim Macho. May you spark anywhere you go. Oh. Ghana, are you ready to level up the vibe? Introducing the all-new Techno Spark 40 series, the phone that has got more power, more style, and more spark. Sleek and classy. Kaish! Big screen, check. Long battery life, check. Crystal clear AI for your next viral post, triple check. Super fast processor for all your gaming, streaming, snapping, slaying, and flexing. You can call it Slim Macho. The Spark 40 series is built for the bold, the trendy, the Gen Z, and the unstoppable you. Don't forget mommy and daddy you. Long-lasting battery, Techno is your plug. Rush now to any Techno showroom or authorized dealer nationwide. Whether in the north, south, east, or west, we always have one for you. All at very affordable prices. What are you waiting for? The Techno Spark 40. Slimmer, faster, sparks everywhere. You can call us on 0303-980-205 or follow us on social media. Techno, stop at nothing. Emra, me pacho brana me sha die wo bag. Bra,
den ena nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di wa dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu pre 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum Ebusia Emma Ketiapa ya dase se wanya ye ho do no watwen ye ama ya gi aboafo nkrato aba ye to ansam no eso ewo ensam foforo mu dia bawo enrada na wo mrahye bedwafie opani a wonom eto abadema no ewo Abrekuma North constituency wo 19 police centers here wonom kwato abani nyina efa 2024 dia esi ye na nke ye tre ekwawi ase na adane 19 police centers no moto ye no NDC mami a wonya ye mami Erabna Obin enra ana wo mrahye bedwafie Right Honorable Alban Semaina Kingsford Babin ema no esha ya sesei waye emrahye bedwani na sedie ekoye no edom kuma no ehode pie esanse na wo mo aba na kasa ne ya hyase ni nyina no na wo msenko wo ntiase enaja ekwawi ase a na na akua yes wo begina mu ni ade nam so ema wo yes wo wo concern bi ene ade a wo antumi an voice out nti ene wonom antena mu kura enumu ana asepa metre opani kwankyerefo a wono na eja wada asepa no metre African Center for Parliamentary Affairs Dr. Rashid Draman wakasa kire mu sei edom dudu e wo mrahye bedwafie no mo hwe na sebi osesei na mami Erabna Obin abeka ho a moye two test na ankasa na sesei mo mutimi sigina ye bia na eya edom kuma ne de sesei no 87 na akom ye 88 ena sesei no akwati mrahye bedwani 80 na nanum si adunti wo mo abeka 87 no mamo ye sebia mo yedom kuma edom dodo entimutimi fa mo koromunti na mo be fa sebio sa suban no so anase sa kwanya no so na mo de misuse niema e ofie ho ebi nso wose dom kuma no so hu se mo 87 na mo ye mo ma no so mo bo na sebio sa 87 numbers no ebetumi aboa ama mo so mo gina ye bia mo betumi agina brane ese ye mpene ana ye bepene no eno so atumi aboa Dr. Rashid Draman Esemni. My advice to the NDC is that these numbers can be used as a force for good to deepen our democratic practice, to improve parliamentary processes, to bring about some transformative reforms that would give our parliament a better face. If they choose to go in the other way, that is, use the numbers as a force for mischief, then we are going to see some of the things that I listed as the potential risks that exist in supermajorities becoming a reality. Dr. Rashid Draman, Onone, Executive Director, African Center for Parliamentary Affairs, and what is a more our dom kuma and dom dudu as a say no when mododo na ye to test inti one bet me sigina ye bia our two one free. Yadekasia bono ekowie amanone na Kenya ni abrantie bi ya ne ho ekoka nsenseme mu ewo Saudi Arabia esanse wokodi wo mususu se wokodi boni bi ewo honom nam so ema obi hwere ne nkwa ya wo mo sentence ne senka yemua ne kumfo emfihia edunie se wokotwere adabampuno achi no abrewa ayipuma kwemu ama wobura no yesi enam campaign ahodoa no omanfo ye ne nabusuafo ewo Saudi Arabia hontino ene yesi abrantie no wonfa ne ho enkodi Steven Abdulkarim Munyako wono eni Kenya ni dihye ya yeka ne ho asemi
na ye kyeremu a ne maame kora ye nsamkyeroni a waye adwuma no akyɛ ɛwɔ mpɔtɛm hɔ a ye frɛ no Dorothy Kweyu na wɔno asɛm no ɛbɛto dwa no ɛne wɔsi ye entimi bayi ɛna sɛsi adeɛ ne ho assign no a wɔn se wɔn fa ne ho eni abrante ne fonyi ɛna ɛda ye Facebook page no so ɛne ne maame ɛda ne ho to fam muni sɛ wɔte sɛ ye release ne ba ne sɛ wɔn kɔ na wɔn ɛkyerɛ sɛ afempinu ɛne edu baako 2011 ɛna wɔn susu sɛ abranteɛ Steven Abdulkarim Munyako no wɔkɔdi nadamfo bi awu ano wɔne ne yɛ adwuma ɛwɔ Saudi Arabia hɔ na efiri saa brɛ no yɛsɛ wokɔ Saudi Arabia sɛdeɛ Islamfoɔ no wɔn mmarateɛ sɛ bibi saa ɛkɔ so a wɔn timi ka sɛ death sentence no wo de bɛda ne sika ɛde ama abusuafoɔ no anaasɛ yɛmu awukunfo ɛna yɛsɛ abranteɛ da abusuafoɔ no ka sɛ wɔn bɛda ne sika enti wɔn tua $1 million ɛde ma abranteɛ no wɔn susu sɛ wei no ekokun no wɔn abusuafoɔ ma wɔn gye sika nanso still na abranteɛ no da so dada bampuro akyi a wɔn enya enyi no enti nsɛm no akwaba na ɛkɔ kwadubofo de kopie mu wɔ kɔɔto na aba saa emfie edunie afei na abewa ipuma kwan mu a yɛse abranteɛ no wɔn fa ne ho enkonkodi nti ɛho asɛm ɛno ne yɛse asɛm ne baayɛ no sɛdeɛ abusuafoɔ no gyegyina mu yɛ campaign ɛwɔ kurom hɔ no na nya asɛm kuma ɛno no wɔn susu sɛ aban no eti a ɛnɛ wɔn agya ne sɛ wɔn fa ne ho enkonkodi awie abusua aha ɛna ɛbrɛ ɛne adagye ɛbɛma kwan na nsɛm ahodoɔ a yɛde bɛso mo sɛ prɛmto brɛ kaseɛbɔ ɛwɔ SOMPA 106.5 FM no yɛde ne nyinaa esinsɛm a yɛde ba ne na de di mu akote ne bi ɛne sɛ kwada so mmarahyɛ bedwani ɛsɛ mahama care program yi a wɔn de aba yi sɛbe ɛnya de a ɛho hia wo asewase so wasante emantemu oyikusasi ehene na bedi atwe Abdul Malik Zimbi a wonom abonetuo ema etina nanom esiedo no yane bawa bedu edi mu nkomo sanso ena interior minister so kyerese ohiri ya yekuno ewa asewase no wose wo be patentene edi amano na ensem no ebi eka ho madaroma ena secure sanitary pad womo eso yasene ya yede eba ye Sara enso ena time herbal mixture ene ni HH nso ka ho Techno Spark 40 series womo so FB awie ena so RSYD Novigi Studios womo nyina ka ho bi ena yede kase bono ebrem madaroma messages kakra abano yemfa entoaso yo yede toaso dia na yemfa sedama hajia special food ane eduane papa ayimfie eno do ewie sawo pe fufuo ne ebunabunu a bomode ase obeto afa hajia hodomo na woma obi eni anunsuo ne da papa na yeko obempona na kwaku ampomanie wose woman power ose ema yebo eduma pa wose oye proud of us yeni anje an yedase sanso ena ko mensa pillar 2 sunie wono so se Kevin Taylor ye free ne de ene agrada nso e wosi ye free no e wose ye ma no hoto no pa ko mensa pillar 2 ene ka so so wie ye no ode aseda mahajia Safia Mohammed ya wono ahwe obeye MPP National Women Organizer emre bi ebeba sanso ko mensa wo de ro makan master planner nso ne kintampo wo say o man peni John Dramani Mahama ene NDC aban no wo so wa dada Ghana fo pa ye hwe ne o ma mu ye yi a che se nada nko a na o mo de ma Ghana fo wo se ono so chia onabo Daniel Nyame ya ono enje bi obeye akotia MP waso wacha papa ohene nana mensa jebinsunie wase wase ohene a wawuo ewo asonwasi wase irade mfa ne kransie yie papa wono so ne de no na nana ekua moabo atensunie wase fantastic news ane wase wotie yi ewo dansoman aso dan ho wase MPP ebesanso aba begina wo naso abrane na wochia obi a chairman de nyame wono so ede a wode maaye no Porsche agimanie was it good morning nana ya baby I want to wo Porsche afternoon no was it good morning nana ya ye jo so papa keke kaso nso nie was it otie ye ewo American town Kenke house was